Nipa dasani nyakra. So dasani. Nipa dasani yo. So dasani. Nipa dasani nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene kesu asem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese yekumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, ne free vie ni ba. Bonti suni benyawa, ne free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii, nipa dasani nyo. So Odasanii, nipa dasani nyakra. Nipa dasani nyo. So Odasanii, nipa dasani nyakra. Sika wa tambo. Sika wa obia zodo no pepa. Sema bua busia nanzo tambo nti mintu minyo. Adwem papa nko na mewa. Mini adwem boni bia. Nanzo ni bagwe me wadwem bone. Eka oni pangwa anka mewu. Eka oni pangwa nanka mentiasio. Eka oni pangwa nanka mewu. Eka oni pangwa nanka mentiasio. Adwem boni nti. Adwem boni nti ne ko bayongo. So me say yenua ewa brabo emu. Adwem boni nti ne ko bayongo. So me say yenua ewa sasizo. Nipanjo Odasanii, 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 Odasanii, Nipa dasani nyo. So Odasanii, Nipa dasani nyakra. So Odasanii, Nipa dasani nyo. So Odasanii, Nipa dasani nyakra. Aha, na aduane no wo aduane ni. Ah, na ma fi aduane we ne ade mawudi. Me fi abonti aba na akomode me a. Ntema me ni di ana. Wo fi abonti aba na akomode aduane. Na wo kan. So kan wo so me papa aduane. Me so papa aduane. Na papa ni onu na obo akoma wo fi ha ma me nya bidi ye. Ma me nya jump what. Ma me fellow. Wo fere kwan. Ma me. Ma me. Sorry me. Ma me. Sorry me. Ma me. So gbo me mebo obi. Ma me. Wo wa bebo mi. Ma me wo me ma bo bi. Ma me. Sorry me bi mi akọ. Akosua wa brenya me ene de wu yi wonsa e de abo maame mama ka wo bo maame boa enya nyame na mabre no kasa kire maame ana ma papa wa bana mididi a hwe ade bi one me ba ba no ade me bi asi wa ma wo ene wa be di aha ne duane na ma be fe nka me ko sere duane na me di ana enya papa fie na me wo ka banti na me nkonko pa duane ndi aduane no kura de ka hye da ha me efisem panisi ani ebo a ekotrem na so ma me sani o sini ne kasa no no oba no obe bubo mo ha obe tentem ka menya ne den o don kan ya wa ya nkyere no o kan ya wa ya nkyere no akosua enno me ni nhira o ketrema so dem fam kwada poni Nyanya me aka Penye kan se me se asem kese eba enye brain na ne bonkai asemi ahyase me ka chiro nanso me kan asem na ahyase
menkasa wo na ɔse na mu de imagine yɛ me sɛ na ayɛ wo sɛ ɛmia wahwɛ asetena yi a yɛfiri yɛ mmɔfra berɛ mu woduru mpanyin soɔ na akɔkɔfa mɛnu hwɛ berɛ a wo ne mɛnu abrɛ awoɔ na ɛnya mmaeɛ nanso awoɔ nana no wada wo ma mɛna ma wawerɛhyɛ mu sɛ ɛnkɔsi dɛ nara wobɛnya bi nti meka me kyerɛw sɛ tobo bisa abrabɔ a yɛbɔ no yɛnyina nkrane mu ɛnte nkrane so meka biara wanti hwɛ berɛ a wo ne mɛnu abrɛ a wokɔfa wo yi a ɛnɛ awoɔ no na wohwɛ no woanya bi ɛso hwɛ anigye ɛdeɛ ne gyie mede biara asɛm a meka no sɛ awadeɛ ɛne awoɔ ɛte sɛ obi no afufu na ɔyɛ abɛnkwan ɛnyɛ wo nti ɛne ɛyɛ abɛnkwan na mmom sɛ woyɛ kwan ne wie na wodi mfufu pa bɛbi ne wie na adeɛ kye na nwo wɔ hɔ a ɛtumi de bɔ ampesie na mmom yɛ mmoa ampesie din nhwɛ ngo ne akɔyɛ abɛnkwan saa na awareɛ ɛne awoɔ tie awadeɛ yɛ awadeɛ awoɔ wɔ ne baabi na awoɔ nso ma asomdwoeɛ ɛnsɛ sɛ siaa no woda nkra ne mu ofie a wotim ma wo ni ahote nanso yɛnkɔbrɛboɔ no mentumi nhwɛ wo sɛ deɛ ato wo no wonko a wo so a afutu a mpɛma wo kakra ne sɛ wo ne bɛrima wo na ɔyɛ fie ne ti awoyɛ a wohyɛ wase mɛnu ɛhyɛ wase yɛntena se ntoto bɔɔde dwoma bɔɔde dwonhye kɔmbre mu ho bɛkyerɛ wo deɛ ɔsɛ wɔyɛ ne sɛ kusa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛdodo enti ɔbaa no ma ne nte aseɛ sɛ wo ne bɛrima wo ne fie ne ti na ɔnkana no ntum ne di wo panyini busua ne ti ɛwɔ fie mu ɛma wei nyɛ wahomte sɛm bi mfiri abɔnten mmɛyɛ wankasa yɛ ɛbɛyi nana mada wo ma mama fie no adwo wɔne wasomdwe srɛ yɛwe na abɛdwene ho ma yɔnkɔ brɛboa me wɔ kurom ano asɛm tu na sɛ wonte ase a biribi bɛha me menim deɛ ɛbɛto me kyampo tie bɛfotu na ɛbɛboa wate medase paa wɔfotu ade ama me ɛna nkanya me na baabi ɛduru yɛm deɛ na akɔɛ sɛ ne awoyɛ ade ma kɔgyina mmara no wɔ sum matom nanso wɔfotu yɛ ahyɛ me den Odiam. Yajo. Oni bela me dia yam. Oni dia onye money dia. Be mana. Me dia san kam ni me dia. Oh, me dia ne o. Da fi ade san o ma kwanta nda. Ne sai. Na wo se obi akoma nka odi. Ka odi ahe. E pa ne se me de wa pe me do pata. Wo nchiri ba jira tefro. Debi. Na pa ne se. Ade shi wa ye di ne di. What you could also meet your community. My own fasting, what you are watching. From so naba. But he had to what would you go so? I was what can I say from away? What do you say, Major Necessary? My eye, water. Make it swar. Medene Casa. Nemakabia, the boy Akoboni, Minim. Se koton sana de bono se mampam sana de bono ade chese menena kasa ententam meka wa chese makra ti bisrao ame brena men koswana nenka ya sibia nye yimpa so wa unakae una mwana wi mwana ja unyabiana wa vanisa etwetia said you see I may say, my family said, Mintias, catch children. Oh, that's what we are, my dear. What for going when you are in young wild fat? Minguna, Miniano, Mempese, will be one of those Aquadano, Mochana. There's also one where you want to. And I don't know what said Uncle Nasa, acquire them. Jabba, oh, my view. We are, dear. And I'm seeing me moon. We are, dear. Whatever I say. What is Teresa? Conto. Into money we see. Conto.
One in it. Hey! Aye, Sabam. Conto. Conto na se we dia ni obey odi jaye o. Eti se ya na be ma we ofi o. Hey, you guy. Conto how guy. Me man da mo tame wo ba ne ko ba bu agu. Ah, e dia na we. 20 more. What are you? What are you? Hey! Put on! I didn't eat! Put on! Sorry, why? You come, why? Sorry. I don't know. Put on! Hey! What happened here? Put on, Better out. Ah! Ajeni! Ajiwa we. Tena ajiwa wa yade. Owe. Ah, ajiwa. Wako nsiru. Tikali unaweza fuma kwa sababu kwa watu mwali hata hivyo. Ah. Jinja masa tevisi hapa so. Jefa shame. Jefa shame machena. Odasanii nyakra, true Odasanii. Nipa Odasanii nyo, true Odasanii. Nipa Odasanii nyakra. Can't so much around there. Show who you will nip up. Odasanii. Sana mi wa busia anso ne metena bia ni meni abu abasa hu ne se frɛ mfiri ma wo nanso ne me ne mabusua ntama tete amadie Bema na me pere me moje ni ayi adwuma nanso anam Odasanii nti bibia me ye bia abo me wabasa shawabra boye ne dua eben na etwie wote dia me ka kire wono Odasanii betimi ahwo free mfitin aseye obehu se woye nanso de wode ne kwa nakra na no ono ne beyi wama na sanse wogu ni mase ama for the bidabi nanu mishraw ani wafutu pa ode amame na ama hunu se wiase Ben wo na wo se usuro no na bo bi so beka wa na firi hontuma me da se pa ene wa futu a ode ama me so me de be bobra na me so ma hwe se de be ya me nkoto osefo no fidie bia mu da se na no mu hira pa da se da bi wo kodie ajewa ofa me frɛ mu a me ne mo be kanse nkae fosi anso wa hebi empeni se Esuna jakwa, nesuna dankwa, nesuna mankwa, nesuna bankwa. Se jakwa dakwa mankwa ni abankwa mankwa bitre wonta monkwanta. No kopie wasi akwa, na ne kwa ya no. Die se fata se me peni amitifie no. Me hwemu na matrete na mo. Enu nti na me bu musabi. Awade na waja konta. No abetena me so hano. Me ne nya. Na ne nyira nko wie no, me de maso tete atoto ona no. Me te se Yasi, enfonso ni na efru sansa Africa ba. Me. Wa. Wafa. Yasi wo yonkwe. Wafa. Asep. Empochire wani hwem. Ayonko fa bebrebe eni wakoto wenyetri. Mesre o manoa. De meka che onya no se, kobo ani ama no. Nako. Ofa. Aware no nya bana bia na egu aware no. Nai.
Eh me ana me se metumi enware na me na ade na mo de kwhye abana asem of e kan ne kwan so ano ne kan wo fa wonnim pa sa ware no eh nsha ware wo pia mete ko na wo ma me ko ware akora konto na nye aware a me mani gye ho se me ware me ai of an pia wete ko etu ko ye na ehwogu ano so eno no na wo no of an edi ya Obio. akora konto ware e din wo fa Ya me ka cho nya ne se ko. enye ko asem ofa eno na me ka kire no se wamfa akora konto ne nsan koma no na wante ne ho asese wone me agya ya ofa me yen kasa mesimu pom na me yakosi ne pora O te me ajai. O te me ajai. Me so me ka wa se me yo. Me na akwa we. ofara uja fa ofara uja suwa ko sa wale now the wall so wa me so enye papa ni me ho ya oda wadi me ho ya o se de eni me ho ya so ne bof si wa yentisi oh for asem wodi weti ho say ye me poma chaw fa wasem ko asere ko okuru fie asere ko na nya say wa for papa me hwe me hwe akwa konto achaw pa wodo wotumi suwa me sementi ase na me mo bofu a me fa mo ho bai ala na ta na mo kamiti ankwa ko hyeje wo fa no So le kwa. eh O so kwa. no fa ada wa ba chemi awia Me na che mfeni masem na wo ya na. eh wo fa me na me nyama me kamiti wo O be so oku obi ade na to me so. de pesa wo ti ase ne se wo fa wo se wo de wanyina dua a wo hye de wo se wo nya yere Sese. ma baba wa bi ti se me mewa no so wo nya ne nyawa O be na me we. na woni Me ni ma do apa. ese fa nsa ne kwate Ya wa ya me be safru so. wo fa won sa de Ya me. won sa de wait won sa ya wusu wo fa yifri mi so ensa wait yifri mi so we ya gozo wo ye ja wa na wo fa oh ma me nya me ho wo fa E de akwa de. kwa da kra na me nsa na me ya me de be ko They were bread. Hey, you are perfect. You don't see what. Next year, what? No, madam. Shower bread. For what? You said the old lady, I said the big higher myself. I did my phone with that. You know, sir. I mean, person don't say that Bibia, Jamam, Yabo for your best show, Bibia, come on. I'm a sin and no say, no show, so no one was some dream of it. And no corn empire. I see I'm in the hey, so let me come on. Why the whole progression, Papa? The June now before we have boy for me. Sir, no graduate. my video send you. Mamma says, my sister, men pian crab on TV. Men or 7 years. I played the minutes. Professor man. See me, a primate and fun cash. Right. I did it. Dabby. Now, why? I knew Dabby. Oh, Minua. Now, Minnie, Blowing. and I don't know that. Plenty won't come feel over. I know Pano, and I'm yes, I'm a bushy. Oh, Ako, Minnie, me bushy, I call Macranasi. Now, Marco Acohenia, a Kosovo. I got young Colano, and Obana, Asaba. When he be any. To me, Banam, yes, me trouble, dear be, I'm the Ablona. Also, the I show. oh, Wabasa, and I'm going to away. Any me there took me there. You, none of them just took my make one on the money. For to make one. Hey, none of them should away. Now call you more banning Colano. Oh, Munina, or then in crack ram, 7 bar. Men can't show so much up. So why?
Na okwa wo fide ne bi anyi na. Oh. Honde ya na unse menti ho nenti. Me kwa ya na menta musa. Se me kone bi ho de a na maji bi dia ba. Na me nwa bi nsi so ma wana. Oh, aya wa wonim se me wa ha mitimi ya ma de nkakra. Na no ma dawro ma. Da wasepa wai. Na no mun shirawo. Wai. Papa ya wo ye de. Wo ye papa, wo ye fa. Wo ye bone nso a, wo ye fa. Ebide na no nka wai. Ene me ba ya na me ye se me bohwi na me de wo de na brew. Enti wo de me sa asre kwa na makofi. Enti ne yentum pasa kakra. Awa transfer kura chere. Yentum pasa kakra. Oh, ai contombe na. Dam. Ya ko ya pasa dasa. Ora yenko. Hey. Fushani na madana uya sana pesa. Akatesia. Abaya. Pesa sana na minha família tá ontem. Ose. Ah. Só leva assim com fu. O fushia menemi metro cobra. Vai. She. Wonnanwie. Etimi men fucking ten kwafu. Ekodi akukuso a. Emahie ngwa. Te fa boso won. Sole. Sa me mlo na me pentem. Sole ni minya kwa ye de ni. Ade fushia. Ade na otisa. Me te say. Enti obi da wo so adana. Ah. Wo sa me mlo. Enya ma me mfa sika na nti ufom. Unkwana utia. Enka unkofumwa. Me nkwana me tia akademi ko fa begu won kensan. Ade na nipa na utia u hana adwene sa. Obi tu nchen na wo hana adwene sa ade. Me ha wadwene. Ko fa aduane be go na di no. Me ha wadwene. Sole be se wa ba. Nya kwa. Me twawu, be so si wo sana. Hey. Me fast kan la wo so ho ana. Sa me mre wate. Na me pentama kwa baba be so akoye made. Wo me dwen wo me ntiwase. Ade ntina me jawale ya me baye. U hama jenesa. U jawale ya baye man krokro. Sa wo pa krokro dia. No wa fa wo ntuma ase. No wa ko kunfi. Eno de ne na me no ni asem bi aka. Na sa wo ba beda ha. Na wo sole ya wo nam praka. Na me nko so aduane mla na bedi. Sama bu fu so. Oda so si wo. Me mewo. Hey. Sale na me nya kwa me ka wote. Hey. Ah. Wa sole ya be hu wote. Sole be fa kente na nya kwa. De na yo. Ede na ye wa ye kasa as wa so ya bu nu agu aso. Awaje ye no ho nyi ba kusi. Uzo uja wale won sama ya basa. We sika kura na wo betia mabu so. Na wo di betwame a. Eche se waje wale ja ye mu abasobode ho. Wo de waje mu abasobode sole. Na na efi ade e be yire papa. Uja wale ama won sama ya basa. Sa ni me hoji yo ni me hu yu fa kente na be so. Na me nya kwa. Kasa sa ade. Aso wa mo. Ale me na mkaze ukunya wa. Akente na be so. Usu kura na wo. Juwa wona nya. Ni padani e fadwe. Na wo hani padwe sa ade na wo yesa. What the point? Me fom ne ko wo nko no aduane. Aduane na ye fa ba sisi. Me ko sere nko no aduane me. Je sa odi aduane ho adwene nko mbo a. Kai so ala besa na menya kwan. Ewa, di manim ka. Mama madwene wa chichi. Uza woda wadwe kwa chichi. Mane mere fi sisi a. Wo pa na obi ada, ye tete mu na so. Me pesa. Usu na wo ko.
for a minute. I'll be seeing my mamma come to one more. Odasanii, don't know power and never know when you were better. Don't know what she didn't for no one you were better. Young Pumble Papa, and I would die, man. When you bow on one quadrum, secret is every year. What I'm penetrating with the Rockasy. Flossy, mammy. What you mean him? Huh? And I know so. Flossy, mammy. I'm with P. Hey. I'm one of you. Oh, dear, Muno. Assume I do. Medesha, Papa, Medesha, Mejoso. Many are Baby and Miss Rel. Floku, mammy. Oh, Nana Pacho Mira when you. Assume I do know. Pacho, they were P. What's the amor when you are? Oh, Nana. Waba. Catches a me. Nana, would Diamono, assume I do. Said the Alcan and Hano. Beba. Nah. Abia. Na yene so sem wo se tie ne ye o me ka kire o se wo tie me ka kire so de aboade to jem na won tree ya wo yi wani enyi wate me pa cha me na ka bibi ni a wo betim de ja o de bibi ani ho sabi wo ba wo ton ta on ta to dro why ma ka kire o asini bofu. Me said you see back. You said you see them in Cassie, chess and both. Oh, Papa, no. Our Casa Baboon. Eh? Can't say much to see, Papa, the yard, the patch will know. Yana happy, give you. I dream on internet, go by your go. So I say, I bravo. I dream on internet, go by your go. So I say, I was a season. Nipanjo, Odasanii, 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 Nipanjo, True Odasanii, Nipanjo, Nyakra, True Odasanii, Nipanjo, True Odasanii, Nipanjo, Nyakra.